Ewasasiso. If you see Mubasum na wansum ye dear Fenina Masa wansum. Bisa usum ye market ya po. Any dear, this some party. A market ya pa, some party. Sasiso, a many dear. Sompa FM, Sompa TV market ya po. Some party. M-I-N-G Teaching what video neto Sompa FM and TV Nebema weniji Eni aketiampa Nebema weniji o Sabra boy mo dajini Be natural sume udi ewunya Nebema weniji Aketiampa so kamu Emma Ketiapa, our video neto Sompa FM and TV. Why? Dumienu amanti asaman Ghana yemo bibia ha esan so amamunyina akwaba aha eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra eye Kasiano near secure sanitary pad aso asane kama pa da ya na meka oso asane se no a Kasiano eye so secured na ni nyina mu nso endpoint homeopathy clinic enso ebo ne chidom no eno ene de esomwe Kasie twa ne ho e won kran ha ebetwa ne ho se ya na afa book off e de akopie asante mantamu eya Sompa 93.1 FM sanso ena ayiko 100.9 wonu nyina ewe kumase afe ukopie mu etwa bosompo ekodu France abrochimemu wona hinkro Paris no munso a ehon so adamfo pa radio e fa no live enso ewo eho enomo afe itakwa eya Sompa 101.1 103.3 enso ewo takrade 106.1 ewo tachiman 98.9 ewo sunyane 90.7 ewo nkranza 101.3 enso ewo doma afe udiko dane sonso baby a radio akantre nwam ni nyina wo no ubehu Sompa FM enso ewo ho ayalezi amiemu kama age captain amband no ede atan ye ni ase uko Facebook nso a eye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no enso eye Sompa FM live channel so enansam ho betene kasie mu no ye kruchere nyina brofokasa ede akwakogu www.sompaonline.com enansam wa ye de besom wawie naposo ebi ene se VIP shebi ene truck bi ono so wafa eye sam ahodo wonu makwakwa case ye ni enam so nipa ba kwa hwere ne nkwa Supreme Court empenifo ya yebo wo mudin se mrasebedwa photo to man no wo giwo mutumo mbekwa kodi wo mudwuma e wo honom no abeto odwase sesia de parliament e de approval no aba ukopie mu e wo CDD a wo research fellow ba ko ya ho wakasa e de afa enra minority statement on the buy for Bank of Ghana yidie bi akoso ne ho enyinam kania bo no yatum ye ne mpanyimfo bedi nkomo afa ho na businesswoman bi owo mayimu atebri ensem bi akodan court no nyina efa COP Kofi Buache na appointment abeto odwa no komododo no a ene ye bekwa akodi e de afa ho school feeding for na ati dan dey mpanyimfo atse asem de bi pa e wo ho ma won mu mpo a ya terminate on contract e ye de ensem a akentra one form yensa ya kane jere no da ano no e ya de aye kasei emra no aso won page wo bone ya wo ye anything abusiansam no ahodo bebre ka we no ho ena nuanom baasa yatena se ede mo nkyiremu ebrewo yanom a wote enkan eyemme obrempon nana kwaku ampoma mene Ajua asare ena afei ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia
abusuafo yenhwe na ensem no sane esitie ne dosopo no yentimi sane mo emfa emamo yehye ensem na sia ne yehye sia warehusemu efri enanu ada ebane anim se eka kwanhia no esote kakra esansa wo hwabosumi etwemu ema yebewura wese mu no na ani enyan na no den ewo my Ghana ne ntrodo ne ntrada so na yanka bia hwemefri na nsa ne eka kwanhia no asama ne homini so biem ama Cape Coast kwantempon so wini ba kwantempon so enipa dodo na no ena ye kasai wofra tiasefo sase so ewo enkwanhia tie nam so nte no ensuafo bi krampon so eka ho bie na ena no pe ya wode woni kiremu ewo kwa West Kroponi mu a ni ayati ni se akra hase nom ni kumase kwantempon so no ofra mu ase akwanhia ni bi esi ama ye kasa VIP bus no baako ene truck bi no so afa eye esama hodo eguso no ena wonom ekokahia ye kasai nipa baako na etina nanom ewonse do na yama ne boni ade pena wone apasinjafo ni bi etwetwe nkomo yenkoti awrehosem ne sane esikwa ba yebekwa homa no so ne yakoto ankomodie no so ye free cycle no mo enti wo try akwan kitenkite no enti wo yesi main street no so no ena wo hyase enti ye ne maame mu e mu fremaka ena ekwa ohia wo na ekwa enti no ye hyase ka se driver to bo se de wo si dwane die o de wan kasa na ya passenger ni bi omu se bi asantifo ni bi na mo hyase na wo testia ena mu ye ni dede sa mu nda no ye na adwuma ena ye edin ena maame si nda wo mu ena ye edin enti ekire ena wo hyase ase enti omu amuka se ye nda no omu anka so se de mu se wo kon ena omuka se driver to bo haya na ye ko enti no to bo wan fi omu ena wo ko sa no musa kasare 2 times ena so mbejistia no won enti third one no wo sa ye na omuka se o driver to ye bu to bo e se de wo ye die ube kosu asama enye no hodo wan fi omu no obonyo oborege no se gbe enti se de e bia omuka first one second na ma nubufu na no mu dadane agro na driver so wo bon na bo shatawale nwume de e maye se de be ya bia se bufo na hye no mu a be de e be ba fom so still enti ye godu linda don se hina wo ye wodina na esisi ye de edwu so na ye satina temu wa bra ye de ado enti omuka na ye se ebi ma bra obi na ya bu papa ba ku na ni ba ku abo ya de akata wan se so mo ye ka ye kura pa na omuka se ye nda no drive no omuna aprake supra Ebusia passengers ni bi ena yamane boni ade pena bra kwanhia no si ye no ene ne nase hare na ocheponko ema okodru won tentem ene wone eye wonoma no wote ka ni mu bidi ohun ye nyina no ena wode amaye no ade pena wote men ka ma hai hale ade pena wadaro ma wote yanka ade pena ahoma no entuto mu ye yehwe se yensa beka ade pena na senia na wosi ekire no ade pena Ahina ye aha fedia wodam na what to say boko na wo se eye na kwanhia bi a wotoma ne ye wa hase no na ne enya ntasa me honam ye me basabasa bi ede apote ba ne sen yese driver no na obi kakula wase wa magistia no entwika no ede be ne si pote yo ahina ye ene de asema ye se no ewo apoye mansem ha ye nkokọ nde na se enye asem de kra ani eye nyan na eye VIP bus and number no eye JR 2399/15 ana ede akobo Reno bimu a eno so eni kire Kumase free nkrai eko Kumase na enchemu ayenya ekese eye Reno car no na aseya ni rana sha wasiesie wi a waso ni desi so a ohese obenya mframa na watimi etu car no akọ ana eye VIP basi edibebo mu na passengers a ewom ni bi ekese omutu free nkrai ebetia Kumase no na eyade driver ni no ekomi kantentem pa na ebi mu trend say anko anto nebo ana ebi mu to say say na mo tete ne sa oye na ejuma mu ndanu no onye na ejuma na mo ka say janu no onye na ejuma fede
Omo ahwe na ani ya yenyan. Ana omo ana omo kasetie nyina esa be so mu ne driver ni ka. Afi de na se ahye na bufuo na ode nyuma si so. Aya ka say driver say ode nyuma si say ye mpe rege fashata wale nyuma si na akoya agoro saa. Do mu hu ya na say driver ni ne e dia kopia ka foforo e dia kowura e amena bia ensuo twene ana da honum ti rino ne de akɔhye nsuo num ana na baas ne so akɔda ne so na nsuomu ɛkyerɛ ɛyɛ VIP baas ne driver die ne ho ankasa ne moma ana ɛpae ya police for ɛkyɛ sɛ mo de na akɔto ayaresabea na ne mate ne de ɛhɔ no na ɔwɔ hɔ ana ɛyɛ rino ne nso driver de yɛ hunu na emo ne mate die ɔno so ɛda ayaresabea akwanhyia no nipa baako ana famu ɛhwere ne nkwa dodoɔ na nso ɛprepa yɛde ɔmakoto Kenop Hospital ɔmo kyerɛ sɛ ebi ani ebi nsa dodoɔ na ɛpɛti nipa kakra na ɔmo wa ahoɔden ɛwɔ hɔ de na ɔmo yɛ bɛyɛ nipa 9 ana etimi ɛne yɛ kasae adeɛ pɛ na VIP bus na load from Accra ɛkɔ Kumasi no sɛm de mani bukura mpo na so ɔmo buru aduanan ai kɛseɛ ne bia enti sɛ 30 krampo no a ɛna aka bɛ sɛ nipa sɛ no mo ho ɔden nipa bɛyɛ 9 na yawo sɛ VIP n'anim hɔ no ayɛ sɛ adeɛ nkɔkɔ bɛyɛ nipa nam na atete ana sɛ ɛyɛ deɛ bɛya ai nipa nam na mate ni no na yɛpɛ sɛ ɛne ne bɛkasa ba na ɔhyɛ sɛ adwuma mmerɛnti no wɔntumi ne yɛ nkasa agye ne driver mmom na ɛbɛtumi ne yɛ akasa ba nhyɛmu kakra yɛnya yɛkyerɛ sɛ ɔno tɔn ne seat ɛma passenger baako enti passenger na ɔhwɛ ne nkwa ne deɛ na kɛ hɔ yɛ mate ni seat ɛna ɔtɔn de maa no ti nyame na di mate ne ho afofie nsa akɔ no mmom na ɛhwere ne nkwa nti saa mogya ne nneɛma nkɔkɔ na ɛsensɛn baas n'anim hɔ ne nyinaa ɛyɛ nipa na ɔhwere ne nkwa wɔ mu ne yam deɛ adeɛ pɛ na ayi dina ho ansa abusua bra Facebook SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra nebla bɛhwɛ enyenyan deɛ awerɛhosɛm adeɛ pɛ na kan na kyɛ sɛ afa overload no ma menka ne saa sɛnea akɔba ne sɛ mate atɔ ne seat ama obi ne deɛ na kyɛ sɛ afa overload nipa ɔsɛ ɛfa no ɛnyɛ no ɛna ɛfa na asɛm ako ne sɛ timamufoɔ a ɛwɔ ɔfam ase hɔ no mu bi kyerɛ sɛ ɛyɛ biayɛ pɔtee na akwanhyia no ɛsiiɛ no ɛyɛ biayɛ a akwanhyia taa esi wɔ hɔ paa ɛnam saa amena na ɛda hɔ no ɛkɔ nsutene no mu hɔ no driver dodoɔ na duru hɔ no a ɛfa ɔmo ani so ɔmo hu kwan ɛbɛfa na ɔmo akɔhyɛ mu wɔ hɔ no a ɔmo hwɛ sɛ nkampanifoɔ bɛboa ayɛ biribi afa ho a na ɛma akwanhyia esisi paa ɛwɔ hɔ no wadaroma sese mpanyinfoɔ bi aba hɔ mehu sɛ background ɔda so gyina hɔ anaasɛ wafiri hɔ sesi ayi deɛ mefiri hɔ no na na wɔ hɔ no mpanyinfoɔ bi ba hɔ ɛne yɛnyɛ sɛ na MC municipal chief executive onimonyamfoɔ Halidu Tamimu ɛyɛ n'adwe sɛ ɔbɛba hɔnom abɛhwɛ sɛnea ɛhɔ teɛ na ɛhɔ na ne deɛ na yɛ policefoɔ ɛne sojafoɔ ana na ɛwɔ hɔnom ɛhwɛ sɛ kaa biara nso menya akwanhyia fɔs na ɔma blɔki wei na ɔmo ɛtwe VIP na firi hɔ na ɔmo nhu rino ne driver no eti na ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛyɛ VIP no na ɔmanya kwan akɔ rino ne ho akɔhwɛ sɛ ɔmo bɛhu driver na na kyerɛ sɛ time a na wofiri hɔ no deɛ na rino driver no still a na ɔmo hu no na ɔmo nya hu ɛna ɔno so ɔde ne mate na ɔmo atena kaa ne mu twɛn sɛ ɔmo bɛnya mframa na ɔmo atimi de start ɔmo kaa akɔ nukwe nkyɛmu kyerɛ sɛ na ɔmo asake esi so na mmom na driver ni ne mate no ɛno ɛna yɛnya ntease yɛn sɛ na mate ni mo te kaa no mo sɛ na ɔmo mu gya he na ti kan ɔmo kyerɛ sɛ driver ni gyina hɔ a na ɔhohoro ne nsa eti sɛ
VIP no ebe tia car no e pia driver ni no ko share so mu ma Reno no eto ne so dia omu ni baby a driver ni no afa sese adepe na mayen fa wonsia wadaro manafu ani di ekire one my do makọ kingdom hospital te said ye wo kan no ho kan ye no wadaro ma ya no akọhwe wo mo so se ne ne meseti anwumre no nsi abrem kase no na wa ama ya so ensi wo ho wai aso ehene ye ye da sepa ne wa ma ne bone wa na monto ya watu de ama yen ade pen na papa bi oba so no ene ne no kwetwe nkomo efa kwawu empotamo wo ese ofra mo ase ne yekura akakakra bi ufra akra ha se no mokọ kumase no wo ye dru nkokọ no kro na ewo ho na ansa no wadru nkokọ ne ho asem ena ye kente gidi se empanyifo behwese na wosika se enkwanhia taasi wo pa no no matua na mobisa be ya ebre bi eni echi no yansa nkwankote sa asem we se biem Yemfree arahosem no mu na yemfa ye ni nchia mane bofo from abeto dwa se omei emra sebedwa no womo age empenifo makomako enson yo mampani John Dramani Mahama eyi womo ana ebo womu di se emra sebedwa foto to womo no womo gi womu tumu a wombekwa akodi womu juma ewo Supreme Court se ajagefo na ewomu se ene emra sebedwa wabra no womu ediri di hu nkomo no na dom kuma no womo nhyeda emfo so se Supreme Court nominees no yenji womu ntum nanso enko wiase no enya de se womu su no kura empenifo eteye enti no yebehwe ne yakodi hu nkomo empenifo enson yi eye Justice Dennis Dominic J, Justice Simon Subare, ena Justice Senyo Jamepe, Justice Kwekutewia Kabuafo, Justice Philip Bright Mensa, Justice Janapare Battels Kujo, ena fe Justice Hafisata Amaleboba. Womo ene empenifo enson wa ene Mrasebedafo appointment committee adi wo matum se womo enkonkoye wo madwuma ye kwa homa no so ne ne yama ne boni na ya kiretwie akodi nkomo ede afa ho na ya wote menka ya mo aha o meje so meniaba no apom bokode oba ade adom ne ho ye danyame ase amane boy yensa akanie approval no san ene hu dwumadi ekura no ekoye meniama menda wase ne akonya wode amame na enam na sebedwa ne kwasefuna na setuna ni mu no ya de ajoje form akoma konson ye omampani John Dramani Mahama apa wa me omunkoto omudumadi so court batan ni mu no parliament by majority decision ajo matumu se omutafata nti womukoye omoduma na minia ansana no ebra chairman the appointment committee Benada here ye ono ano ye first deputy speaker o my Ghana mrasebe jafie ndina simpie na paso no de the committee report bom mrasebe jafo no o tre ye say sa de the former akuma akunsun ebra committee ni tutu wo manu nyina wie ye no wo mo hu se eyampa woni mu ni mu je wo mremu enu ti ebra so ana so omu sefata se omu koto omu dwumadie so ewo Supreme Court na momu no ebra committee ni ye na dwuma nyina wie ye na wo mo keka mo nkata abomu no edom kuma ni yi wo mo ho se wo mo de saje de phone so wo mo nsanimu wo mo approve o mo support esanse aba ye de boteti no ye de boba entiri enunti committee report no die ubewu se ya twa mu se edom kuma no atwetia saje de form akuma akunsun se wo mo mpe wo mo nse fata ewo Supreme Court ebra chairman edina mane bo ekwa wieye no Speaker of Parliament Albans Mana Clifford Bagbe obi akwanya to hotel na sebedafo no obi ancho margin na ebra dinseni na akọ na wieye no na dom kase ne de wo mo nyina afo asese adedefo no yama omho kwan na omkoto omudumadi so na bredom kuma no di odi omanim osahene Alexander Fenyamarkin o tsani semu no ana odi tese womo dom kuma no ye NPP amanyoko ni die sa de form akuma kunson womo ni womo tumu ne wotena ka ho die di kan eyo ma ho hia esayo mo ya na yo ma sesem se nei Chief Justice
Judge Kenny na Juma Sensen. Never seen less than mammy to walk on any more to a bow. For my penya said that when near Busso. Nemo appointment in Kwan warrior, send a bear was Tinabino. I dare the full good Supreme Court no. Do one other coffee and this Yamano Cornefa. Dear Tossum Yenu. Aye, one more house can pa, one more Kamagana 40 as yes. Adia enye nenye. Tiada kaya. Ebra no mampani na nado danko akufuado wo ho no. Opa wa judge phone yenu bi. Esa omo so omo kono omo kodi omo dwuma e wo Supreme Court. Saa bre no appointment committee ni tena ase atutu saa judge phone na no. Nenso the day NGC ya no mo ya minority no e kire se e kamia ya sa judge phone a e ko Supreme Court no. Omo do asododo enti omo mfuaso ya e besim ne. Saa judge phone mpo omo hu committee report no enti nya metom na sebe de fie o kra mo ma bobo mu. Enu ti se NDC for anye ajade for mienu antumu esa jade for wo Supreme Court dot dia ene ehu hia se omo susu baji nso atu enti omo de womo nyomu ntumu ne wotena ka ho esa sa de enye de nenye anya ti okra ye kasai o Supreme Court a ajade for e wo ho ye makomaku du miensa omo susu se eye esa se omo hu case bebebi abusu wo ho ntia ye pa judges for bebre oh my court bad time nenso ebra mo toto adini na ye no ene speaker say maybe me question that so eni to bisaye say na ka bega foi mo amujitu mu judges for nsuin yendu amutu na omunkoto omo dumadie so no ene monka ye omo je so kama mo so amunfo aso na mompene so no Moso monkano, almost so jeso, and see a Koreas and voice note no. Nitrese, one more muji so yes no, a dozen, and nunti enra, parliament by majority decision, Adiat Musa, sir, I dare the phone swing. One more call and quote Muduma dear so our court to Kuni Batten. Mo any a Juma Yadasi, Papa Payan Century. Nana ya chirechia manebo ya wodi free emrashebedwem ebaye eni ekuti yi na ye ba transam ne so ye de nia tremu ewo ensem foforo emu enrada ana minority for eye press conference ya on friends and trefo nyina de nsem tu o manim sensem bi ko so ewo Ghana ha se a womo gine ho a eyeye eno ntimpanifo enfoma no entu bi no amonka bi ne se wona kire se ade a ekoso ewo mayi mu titru pa and say ebra empanifo yeto abawie ye na abato yi sesa ye ne ho asikire nyina ba ye no empanifo ye say obia ye fa no adwuma mu after sa abato ko na wie ye bia no say ni pakro no ye nyina adwuma emfini nsam eno na nam so mo anche say enipa bibia nkoma ye ho Bank of Ghana wono nso no amoye adwuma ye ho ye yi wo nyina logo mu nyina e de esi nkyenti be ya aban won san ko na chi no mra bio san say won minority for de one more one, seven, one more entiasia. Eno, and a penny, ya friends, a doctor, or side quapon. When not to be, John Cross and Kennedy one. When not to be, no air cassette, no correct. Near minority for the Canadian Goldica. Nelson, one no, the background check, a wire says, anybody will be. One more the other cry, Yania, a chief of staff at the buyer, say, one more, you knew my human film 70 years. One money say omuko probation ya kontra kaka dia nhwe onuma so ania na fe sairu bie busumi nsia na busumi nsia ne ko na wie ye no ne ehunu se enya bia wo mudwuma a wo mudie e Bank of Ghana ho any Bank of Ghana asehye no eye pepepe nti no ye da ase bebre for adwumasi enu bi e de sie enu nti wo gina so kan say. From the news reports that I have read, though, this particular Bank of Ghana case is not part of the directive that came from the chief of staff in terms of all persons hired after, I think, the December 7th election. From what I read in the news, this is the end of a 6-month probationary period, which the bank is saying that these affected persons did not satisfactorily meet the terms of the probationary period for their appointments to move from a probationary phase to a more permanent phase. If
those facts, as I have read them, are correct, then I think the minority ought to be a little careful in lumping this particular BOG situation with the other situations of the hirings that occurred in December or shortly thereafter the 2024 election. I mean, if this is about work contracts and employee performance, you ought to handle that differently than you would in a case where you perceive some politically motivated firing. And I think it's important for the minority to make that distinction and not lump all of the situations together. Awusia eni eti Dr. John Osai Kwapon, CDD Ghana Fellow, our science so Director for Democracy Project, and wacheche na dwen ewosa ensem no mu no. Na kratse bia bobontini nyina da no Every Public Utilities Regulatory Commission wonom ene PULC wayentem gina for the Ghana for ya wode enyina mahwoden kanea no afe enso edi dwuma ya woje edi fra ban ho na ye kase ya no wonom kyerese wonom den kanea ntomu aba bese 2.45% na no mu gire mu ntene ye hwe se ye bekwa homa no so ne Dr. Eric Obute wano any Director of Research and Corporate Affairs ewo PULC wo na yede no akwa kwatwetwe enkomo entomu ya wonom diaba no Ghana for se sia yete wo yankasa no ye pa ye ho a ye hu ya sene mu na afa kura no botokura ne ye hu ano ena ye sa de kura ahyemu na ye baabi a yetie entomu kura mpo ba kane no enipa bi su sa akatua ye tutu mu aban katua ejefo no wonom kyerese ye tutu akatua mu na wo sa de sa entomu na bade eno ene sen ama wakan ya yenim se bi omba beti sompo ye kasei ena 2.45% eye kania no nko a ensuo ne de ejina baabi ejina wonom antom yensanya nka opanyini nti yenko yenim yensaka no a ye besan abayachi ne akwa akodisa enkomo we sei e de akere na yeto so a Ghanaian businesswoman bi eba se yenka ema enso eye die ho asem a wodi mu akotene pe beka so gender activist edi a edam so Henrietta na ya Simpson ye ka sei mami afile enkrata bi ewo May Court batan ya wo kire mu ese Commissioner of Police retired Nathan Kofi Boache enano ye o mampanyine ebo ni gini se Ghana Police Council opanyine no enko di dwuma ho no mami e kire mu se appointment no enya de famra kwan mu eye unconstitutional enu nti en wode akose Supreme Court no enhwe no won ka asemi ebi ma no na nkyeremu a mami de ba ye ewo ne rate no mu ene se ye wo bibi a friend of National Association of Retired Police Officers NAPO ya enu no ye ku a aprosifo a wo makwa ahomegye mu ene dom sa ku no na wo hye wo mo amamra ya wo mo atintim Police Service Act no ene amamra o my Ghana ya kyekere 1992 constitution ye de bo o my no ho bra no mami echiremu se appointment na ya de a sa emra mienu we nyina etia na o se binipank wo se fata se wodi sa dubre no elected president wo da association no ano Assistant Commissioner of Police retired Florence Arthur wo no enanke se fata se wo mede sa dubre no ema no wotimi ekokodie na wo se ene wo pa se wo teye no mampani John Dramani Mahama wo no kra ejani tumi so se mampanyine abo Owura Nathan Kofi Boachi din se wonko ye sa adwuma no wo se eno de enya de a eto asum kura ede ma wo no enu nti en wo de court no wode na asem na court nti na no duade yi en wo file sa rate no e wo Supreme Court ho se wo mo hwe na sa appointment no animanum ya wo mo entry sensen na nipa wo se fata se wo bedi dwuma no wo mo ede ma no ye kwa homa no so na ye ne lawyer John Owusu Ajiman akwa kotwetwe nkomo ede afa ensem we ho opanyine wotemenka ye mo ha ne de wase se wenya brani adaje SOMPA 106.5 so enie me jemosu SOMPA na mo hotis na Ewrade adom ye ho ye na wonso yes ye ho ye pa yo lawyer ye de wase ene wadaje na megidi se sa rate ya ye ka ho asemi wate se mama Henrietta na ya Simpson wode enkrata akopie mu ewo Supreme Court se appointment a wo madane ediama COP retired Nathan Kofi Boache se wo medi dwuma ewo Ghana Police Council no wo se eyade a emfamra mu entinka nipa wo sefata no ene sese yedema no woti enkomoi wo gene sen na we no
yade bi a rate we no betimi affect appointment yi e wo kwan bi so ana me that's emramu no he who alleges and I'm righteous also prove to an idea what someone or no what to prove to someone walk can now my men na someone walk can say yeah nipa police form penifo a call retirement was say yi ba po Emma or call represent or more police council now according to my men or say Omampeni Ura Kufibuaki and former commissioner of police Kufibuaki Wabra Omampeni retired police officers, senior police officers, Omuku Minkomo and on it a company for me Minkomo say Omo Mano in Nipa Bako now Fano Anchor Police Council. Anuntina Okosama or Montanino. Na yake Kubibu assisting a retired police commissioner. Ya can be also qualified, sir, or represent retired senior police officers. Na said the market, Manino, and Asama, yeah, it's a Omanpanini police, your friends and Panin for retired police officers and Kobo and or appointees who are Kufibu so Unkudina and Mao. Hey, you didn't had court battle. Na opinine yede yete hey emra no madawro mane ya mu kirechire mu kakra me yehunu bie nia yenim ne sempepi appointment aye na free atna ekese mu eba no enye ni nyina na ya consultations ekoso wo ho na police fo no afa no emra no de na eka wo ho se na esese wo mampanyini enkomodie bi koso wo mo ne aprosifo mpanifo no entem ansa na bibisa ababonti ana na emra no dead say esese wo mampani wo tu sa na mo no there emra no enu sa okay wo mampani they appoint a friend say a senior police officer now a representative senior police officer police councillor so mampani any senior police council association and officers in Kobo. India me emra no musa. Eni ti na make say ma me no na de na so makokot. India he so obetimi otu say they were no all kind and e no cre. Say was so mampani any police officers association senior police officers association in Kobo. Ma wo mo no yi ni pa ni bi ema no ana say they all kind and no cre but me kai mra no kai Emrana, Article 203 of the 1992 Constitution. In a hobo, be asked, or so mampany, any senior police officers, Eddie Ititaho, Emma or Momoni Nipa, and I was so mampany a consult to Daddy, anybody asked. Yo, lawyer, where they send wakano, mameno na file ni suit. Entino, Yansha said the ensem be console, o kokurano. Would you say, Mammy, o case? I'll run my contempt you. Okay. Some question with the Mate. Said your wakano, or dear, ye beshe, a meaning crabia ne betchere, and see a better was see you, papa. Okay, that. Okay, enti lawyer John Owusu Ajimai we mrenimune wono ene ne kwotwetwe nkomo efa ensaman ya mame Henrita Nana ya Simpson edi akodan court efa COP retired Kofi Buache na appointment no ho ye be free sansam no so na afi akọ school feeding wo nkomo mu pani ya wono ahwe gender ministry ho no mame Agnes na momo latte na wakọ Ghana mrachebe fie eno wade nsem akoto gya no chese no kre watete ema ne bebre esufre no wono so wo ba tan eno nti wate ma asem a ya na edana koma so pa ene se wono mu a eno anu anuane school feeding caterers no
aban sisa ye binum bebre esu ebinum ayesika kura ma yo makatu ma ya amanam sumpo ebinum kura mpo wo ho a wonom contract ya yitwam ya the red pen asansan ni nyina mu asitire na okogina mra se ofie na wobu nkonta no wo kire se wonom a aban de won ka nyina no womo aye validation no akosi Ghana mantam do nsia nyina no emu edudie won ya wia ne sa ya womo a aban terminate womo contract ni nyina no aban behwe se wo musika bia edi se fata won no wode ebema won na empani se enyom eda ya net ni wura no yenkoni enkotie ensam wa maame Agnes na amomolati edito emrache bedwa no enim. Previously there were some bottlenecks including the delays in payment and all that. As I stand here, it will not be prudent for me to say that I can cut short or cut corners in terms of the processes leading to the payment. So I have to follow the due process for the needed verification. That covers me, that covers them, and then we will all be safe. My assurance once again to all caterers is that once you have cooked, it's verified, we will make sure that you receive your payment. Abusia eni eti ye na momo latte ya wano gender minister ewo mai mu wade nsem onyina koto dwa ewo Ghana mrache be fie afe yenkwa homa no so onyankopon adomyama Dr. Eric Obute yensa etimi aka no no and Director of Research and Corporate Affairs at the PULC. Doc wadaroma woti yanka sompa so ni adawase amu akwaba eni ampacho kokodi onyankopon kra wa ha na nso Misusa ene onyankopon dia chenti no ye pa na yati asembia mechire ya drink kakra ni nyina ne se wo kira ya isa kankra bi se mato enyina makane a ebo nim 2.4% ya no kresa mpacho sana etie adai yo me da se mpacho nano na ye tariffs no ye ka se ye dikadi of 976 million and 976 million kana ye di no ye femu half ye chemu tu na afafa e dey the last two tariff quarters na ye no nti fana aka no ye see ebe yusu e dey awe the subsequent tariffs no nti tariffs na ye this time no 488 million cedis na aka no ye dey account and ye provision for alternate fuels as a liquid fuels FPV is light crude oil and as a heavy fuel oil I had the power thermal plants no and so you have 27% at the kana no you have 27% at the account nti sa na had the account no and na tariffs no are cost by 2.45% no but say dia say am fa sa can account there and kind of the tariffs are be confirm but because of the addition of those particular costs it's neither hold that Canada hold that any the provision for liquid fuels and our tariffs now cost by 2.45%. Na doc where the wada rumo mon premo hododo sa ban ka sanka wo de levy bi ba na ehun sensem kakra nti watwe ti asa kote kakra ebi ana obesa ba no de de betimi ekura mu asoso sa kana no aba na ese a asa mo chegu Ghana for tiri so yi but you can what man see you because there's a line on you too clear. E patro otemenka. Na me bisa se wo ka eka bi e wo ho e na mo afa bi aban susu bi obefa bi onse na nsa aban ne yese energy sector ho no wo hwe na nka eka bi e da ho no watimi de levy bi aba na yatimi de asoso ano kakra koto fam go ananka yate afiri mu ne ade e na ehon nsensem kakra nti aban na twi break kakra na omuso mbesa bo manim bi nsese ye hu de omu de beba pote ase mu nyini sa se mu tuam ni ka pesa mo clear kan fi na oba na se wosa de tax foforo bi sa ba eno no ye de be dey mpacho the PULC edi ejuma no is different from their Aban central Aban so edi ejuma na makati bi say light crude oil na ye kwa kotono ya femu 27% na say uti 27% efi 100% ma akabe 73% ho baby 73% no enu na government efa nti 27% no enu na ye dia tariffs no ojo ti ase inflation ne ebia sika mo de be kwa akofa ne ma be keka ho bi na ama na basa
mpacho Ghana for bi no mo say ase yira ma wo mo so mbe so we say mo di asem na be ka kire wo mo. Mpacho se wan ka kire se Ghana for ni bi wo hwa bi ana aye den se wo mbe gye saa de we yatom di asem afutuo ben e na betimi di ama wo mo. Se be ya ye nyina ye bebo ama ye nka ne ya ho nsem no so etimi agina. Okay, metimi aka say ya fa ebinu a ye from lifeliners e ye nkofo a omu use electricity up to 30 kilowatt hours, and I said 30 units. So, and then on bill now, about 60 pesos, and I bet town 60 pesos, and I bet town bill. Into Obi, a use 50 units here. The bill no at the end of the month, no 2 cities 27 pesos, and I bet town. Into the making me can say, everybody say, okay, here's some crack just to make sure say you clean up all the debts in the sector of energy. The energy sector is a to electricity. Now, we should be careful of the way we use electricity, energy efficiency. And to say, we use electricity now, we do gadgets, we share TV, do TV, we use fan, do fan, just to make sure that you conserve on your bill that you pay at the end of the month. Yeah, the way Joe Kwan Wadaroma, and so the any who sent to Mubiama. Mwasha dana modi atete anase no de de befa ye ho adi na we no so no nkane ade no entumu no mpacho we sha se ebreben mpacho entumu no sha se 1st July I busumi abe. Okay. Ana nsuo no so de ye befa ye ho adi ana modi no akochoke mpacho ze ensuo no de entumu no modi ache ye nyesa na no so beba ensuo de entumu bi anim entumu bi amem emma so kwapem se bia be mo be hu sene ma nso so yan hye da nyansa na mo de aba but and they do stage na be hwe nti ba for now there ntumu bi ani o mate ye bompa ye sentumu no kora ma biem na ente so be sa ba ma ye no ase dog Miss Madam Asibre Abusia Dr. Eric Obute wono ene panyi kwantre for ye banhwehwemu ene amansan kitahode e wo Public Utility and Regulative Commission na wono ena etua no yenkɔ na yentoa ensem no so ansa na ye ni nkomo we semra ye to ansem no so de afri junction no so ha sei na junction ya ye gina so sesi e secure sanitary pad wono junction hwe da bia ya na meka sa asem we kirewo se oba se bosome so na yase oba no akwa afikyiri an wokwa afikyira mu afikyiko no enya boko enya jojo se wafikyiko no betimi aye boko aye jojo na you secure sanitary pad eno ena ema wafikyiko no aye so secured we no ubono confidently asumdwemuli na fe wanya ahotom ne ahomkamuli na bibia timi aye fine we utimi e de ko ba bia e hya atade bia ya enkekanwa bia emmamuo na bibia timi aye fine afei efa nim ne akire no kama etretre nso ye de pe kwate no ato mfimfin ho saa no nti eno na very good na da Facebook no so no ena enonom mojasofi no a eba ne nyina na fei minti no a ye de atom te kabo no oh eno de eno ne kura ma ne ma ye num no ho no enti abo akire se ku na bibia wo ho a enye bia no eyi ne nyina de afiri ho wo na ho atɔwi da meka mema ye base na sanana wo ba begunsa ya na ho hia pa etimi di ahemfie ho ni na bibia etimi aye fine na na beba asumdwem na wakɔ ani giem na bibia etimi aye fine mepa cho ba bia ubenya bia to na emomu amu asante mantam ne nkwado no ya na ado ani akyerem ewo Mama Excellent Cosmetics wono wo Adum PZ ena afi wasan ba konso e wakwada so estate taxi station hono a old Asempa pharmacy lane mu hono wo butuo e ya friend was 0243 862 158 0243 862 158 secure sanitary pad ebeboa o amanema nyina etimi akoyie mepa cho so apom ni betimi agina yie pa de a eye endpoint homeopathy clinic or say I'm free woko endpoint homeopathy clinic a yade no a adokro wa be ye mfie manim do ya me ne wo kasai agi wa boso no wonso you will be free na ho atimi ato afi eba ne se awo emma ewa awade mu da bia ne ye bom sugjetri na munyana munwo mepa cho fo ne kire mu ne oba no monko endpoint homeopathy clinic na afi monko ageba why na bibia enye boko ba me eduru se ya na makai wo sanse
Messi so kompamu a eya na usi wiase mema nyina na mu eya hye animonyam bo adwuma na ye ma opiafo me pa cho so obenya sa ahoden no a eye endpoint homeopathic clinic afei u kidney mu how nerves no mu na liver problem bia wo mu bia no udu endpoint homeopathic clinic a ye be hwe ama bibia so atimi akoyie pa e de ama wo massage and physiotherapy eye adwuma e wo ho erinti bra na ye nhwe ye wa kronoma bo hia e wa santemantam mu na afei kuma sen so eye enkran ha sen so ye wo Spinters Road eye shell signboard e ho ne ebutu Dr. Adibu Atin say bibi kire wadwen na person ne bonko na bibi hawo a eye afre no e wo 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 na one no abonkomo the sciatica commandant the sciatica expert be pacho originator no awo no anso na ye research ne hu brofo a friend sciatica ehunu say ye yade na wapa no adro e de baaye no eye 21st clinic one mo yade bia say osisi e na ye oya me pacho onamuro mu na kokomu ba bia ye oya bia no e na utiri nua no besi ubawura no nyina no ye ha no de ba won behwe na emom enti no a efri oto ase ho no de babefa na kokomu ho no se mu twetwon pe ye friend discomfort wan hwe ye pe na ebebubu agu ho ko 21st clinic na fe ya mo opa ye nkrabata no eye makomako edunum e wo mayi mu enti Ghana ha mantam ne nyina no yaje ho apeten ya ye gba adwuma e wo ho pa uduru ho a ye behwaw na bibia atimi aye fine na onso kwa wakwa kodi adanse pa gi ye numbers yi na frɛ yen 0540 311 311 0540 311 311 omoda wurumenti kasea no etwagu ye twa ho sima ba ye ba ye beto aso Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on, but don't support as a condom. Endpoint homeopathic clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye endpoint homeopathic clinic anase ye kidney ye liver problem ho fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic wo kronoma boy here na akra hanso so de wo mu ginamu ankasa wo Spinters Rebel friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obia ebekiro for endpoint wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu demufua medo edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wo hwasa mesi ayofita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited e wo 050 161
0588. Leicester Ghana Limited. And the Yas toothpaste mo ahodo. And the brush abadwaso ababuaye. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa, esanse ye somo SOMPA. Na ye jeja ensemu a editie na edikanso de ama prem to breakase no ye toaso ede amamo e was SOMPA 106.5 FM Accra ene ya other affiliate ya wo me ye ntrodo ne ye ntrodo so nyinada yate entansa e wo ho na ye ramu a OSP enchen e na yakwa akodro ne office wo na sela no eyade a eho ehuro ni nyina ne se dwumedie ya ye de ahye rakisi ajabensa no washase edi ni papa ya wase wonte se odogo bi enu abe esanse di cha wane edi aso keta hye po ye kankan dream die frakadam oberesa na penso yi onwu ne ho ani mu aseda Ghana for sika ye da ye pesi mu ye nipa bi wankasa waho penti no wade akwa akototo baabi ani kwanse eda no wase wo mane mfiri nto na enkokọ behwe na wasaje ye de to ye kofesi mu a ya hoto no ye sabekasa nsempунtu oba no na adehia boboa no edwiri wo ho no na hoto nso eye wonom dia na pepe ya de ne dia kwa akotom kura no ene eye GRA boss kane ye wotwa mu enche ye ano wone afofrofo mienu ena sese de ye kase ya wonom ex special prosecutor na boboa no anasa ne office wo na wachese commissioner general Reverend Dr. Amisha Dai Ouswamwa ya nansen ya wotwa mi wachese eyade a na semo aba no ni nyina da efa eyensensem ya special prosecutor echremu a wonte ne ho ase strategic mobilization limited for womo ye adwumakuo ya aban panyimfo ne yatwe won makogu ano wase wonhwe se be ya fomagudi ho nsem ye port ho nsensem ena africa no petroleum ho nsem no wobetimi ahwa toto niema ama bibia ejina ne naso na wachese wonom ne giarefo ekwa apam bi contract bi eya wonom ekwa ye no wase contract no enho nsem bebre ena ba ya wogidi se ankoye na bia mukura no sikanso ye sa tugu mu no na nya semketo asasem no akwa akodo special prosecutor ye rekisi ajabe nanim eno na wo ye hwehwemu no akwa akoba se wose wotonsa ede frɛ eye commissioner general ya nanse ya da wo frɛ dwaso Dr. Mishadai afa afofrofo mienu ye ka ne ho no ya no mo so ye mpanyimfo ya wo ka ne ho eye Dr. Isaac Kensel ena afa Christian Tete Sote wo mu miensa ena ye kasai eye SML no scandal ya wo kyerese ekoso no wo mu ne fofofo krapa wo maba betom nti no ye rekisi ajabe se kosi se enukre biada ewom bia no obema no atofom na Ghanafo ye ni kwatwewisi ahwene santamo ye di muadi adanse sampa eye benkum ene koye eye nifa ene kotoye anase kwachire kwanimu na ho ampofo nso ene namso ema Ghana ebo aka no wose ene nkrabia ne bekire wogina ne naso ye adwuma de befiri moto bia ne ye mama so ensi ewosa ensem wese entoaso Ghana Education Service GS adwumekuo no mpanifo eda no ene ebo omanfo nyina anohoba sesesi ade wo mode nhihya ahodo agu akwamu ama aban sika sese wodane se grant ede ema special needs schools ahodo ewo mai emu no bibia awiemu di anesika no akwakoka wo mo ensa na total amount no eye 8,989,866 Ghana cedis eni sika wo mo adane ede ama sa special needs foi na etimi aboama wo mo gentiti special needs nkoda no wo mo nso asetremu ene wo madesuamu etimi akonkan na enkrata ya wo mo ede aba no wo mo ebo amane se wei akire pefe aban wi a wari atasho pa se wo betimi aboa na ehumesua ensem no enkoye se ewu kosuku a se be nkoda womo no bibia anya womo tinka womo nan enka sebe ena aban no enikom ho na mom special needs for no de ni ato womo ato baabi wo se aban enye na niso ade hunu kura no enu nti ena wada ne sekrantie no fanu wotwa ha enti se sia de enkrata ya GS for de abai womo ese special needs for womo atede pa na ama ahumasuansem so atimi akonkan owura Daniel Fenyi wono na yepanyini pa woda ekita hudie ano
ɛwɔ Ghana Education Service nkrata ba ye no wono ɛna ne nsa ɛhyase afe yentwa bosompo na yenkɔ amanone na ukɔ amanone a sesi me no kasa ya na US tech billionaire bi a friend no say Jeff Bezos na wo ba bɛyɛ ne wedding na wedding reception ho ɛne ahoho a wo hwɛ mo nkoa no na nipa bi kyerɛ sɛ ade a wo yɛ no ensɛm fata no nti nyaade ya wo mbɛpene ama ɔde ne a wo yɛ na na sɛ ne program a wo bɛyɛ no wo mo atimi ayi nti ɛne wo mo yɛ protest ɔyɛ kyerɛ kɛseɛ pa ɛde etiaye me ne wo ka sɛ won kyerɛ sɛ local officials here won potem ho ɛna wo mo ato bi ama ne yɛ kyerɛ sɛ o no kure ne nyame anim ni say protest ya wo mo ye no aso aba aso ne say wo mo atimi aye oye kire no ama say city center ho no ana brantie ne papa ne wedding no wasesa no Jeff Bezos asesa no kra wone na ho aba nyina obi adwane e de afiri ho san say wo mo susu say ba bia nka wo ba ba ya de no enye ne edi kan no ena nipa no kra do so dodo anhwe ye na akwakofa wo haw pa ena edi abre won na nka wedding nka weekend ye ya ye bewura mu ye yi ena nka ba so na nipa wato nsa frɛ won pa nye nipa ketwa nanso sese me no ka say Jeff Bezos abamodin asesa piaya wo ba bɛyɛ saa ne wedding no a sese won mo ye protest no e kyerɛ no korɛ won wedding kunim pa awi abusua we so na ye gina na awi yi dumienu kase ya de besom wo no ye de nyina asie na ansa na no Facebook comment kakra ya aba yenkobo mu nkyerɛ wo yanko baba mahama oboase na ode we free ba ye wase dum so no sene emu asia hyekena no say enyuma egugu businesses ahodo ewo oboase o ton ada yenye Ghana for biemu ana Dr. Baumia is our best bet for 2028 Mahamade ya wode eba enono komensa pillar 2 enono so ewo wase NDC aban wonu ma hyase jeje no yo LGBTQI+ no wachese trumu to dwumedie no eya ade a wonom pagya mu promote no wase na Sam George or hefa aban papa aba anyways wase ne regas anasa ne nchi akoma Haji Safia Mohammed next MPP National Women Organizer ene Thomas ohene baboache yeda se papa komensan yakan wode no yankɔ Rahim Rankin ono so ne de ya wode eba ye wano so komensan de no na waba be ya no kyerɛ sɛ you have to be in court and answer that crime content on the certain government you as waka ensemble na dia fa aban hu nti wase wo mu ehia no court desmond bo ahenso ese more fire ye das ye fa na nakua amoa boaten de no entu apawa na adwanfa de aka ne nto aso ablekuma central ene ode ba ye wase yankase asase pa independent square no enen na ne gefo wonu magia fo aposo a wode agi wo mani na wonu mu ye niema ense na enfata na wase we say no egu oman ne ho fi penti yenhwe na yenka asempapa bi enfa ho esanse ehwo ne de wobedi agorokoro mpa na nka enye ehwa kwadwo free boy phone so wase adwuma ko fantastic good day and wase the news is clear and loud greetings to Dr. Brian Echampo kwadwo free body phones also yeah that's adwa yeah share Erikus edifree say kwa adade ase ohina yesa sa na ebo no adade ase wase wo share live inside adade ase city in fact wase Israel and Iran war no will surely make Ghana's economy suffer a little but we still believe in NDC government ono so ne de eno no piaga say NDC for de wo mo ya more poisonous okura chen pandemic asemunim Filippo edifree kwa bre wase NPP is the best government no doubt enchia enkoma ne daughter Frimpong Manson Echan Felix and my mother Auntie Mary ya owo Jeninso Filippo Jeninso Filippo die no Emil Smith mpacho comment no de esre dodo enya de ametimi aboso but yahu enti ya dase obenpon ebi se comment ni yedi besi ha yo yedi si ha ne nyina no ahye ne nso se kasie ekotwa ne ho efri enkran ha se no ekotwa ne ho ewo Asante Mantamu SOMPA 93.1 FM sanso ena ayiko 100.9 FM and also ewo Kumase ena Adamfopa Radio ewo France Abrochimemu Paris ena SOMPA 101.1 ewo Takwa SOMPA 103.3 ewo Takra 106.5
92.1 ɛwɔ Techiman ɛna 98.9 ɛwɔ Sunyane 90.7 ɛwɔ Nkranza ɛna 101.3 ɛnso ɛwɔ Doma udiko dane so nso yɛtwa gu hɔ ɛwɔ SOMPA FM ɛhɔ nso ɛkɔ yie pa ɛna Facebook no yɛ read messages no dey free waban ɛyɛ SOMPA 106.5 FM Accra ɛna YouTube no ɛnso ɛyɛ SOMPA FM live ɛnsɛm a wote yɛ yɛkrukyere nyinaa ɛde akɔ akɔgu www.sompaonline.com ɛna nsɛm a yɛde bɛsom wɔ no sɛ afei no aso afidie no a na pɔ so bie ɛne sɛ nkɔkɔ no ɛyɛ ade anɔpɛ yi akwanhyia bi asi VIP bus bi ɛne ɛyɛ Reno truck bi kɔ wiaseɛ enipa baako watete ayɛ sɛ nantwinam Sarah nso ne de bro sɛ mpanifo enson ya ne ehwɛ nim sɛ mrahwebedafo toto wo ma no mbekɔ akodi wo mu dwuma wɔ Supreme Court no ene wo mu nyina ya gye wo matum Bank of Ghana enipa oyi wadie ɛwɔ hɔ no mpani dia ba sɛ ma ye mfisu enye na amanyosɛm enyinam ahode bo no ɛyade a watum 2.45% yene Dr. Eric Ogutie, Director of Research and Corporate Affairs ɛwɔ ɛyɛ PLC ɛkɔtwetwe ho nkɔmɔ na dodoɔ no a ɛka ho bi ɛna somfo basa yɛde ebremo na hyɛ nso sɛ secure sanitary pad ya wɔn ma ɛma bosumi akwantuo ayɛfo no wɔn ɛna ɛsɔ yasen Sarah nso na endpoint homeopathy clinic ayɛsɛ nyina hemfie wɔn so ɛboa 21st clinic ɛyɛ sciatica expert kɔhɔ no mo na o sciatica yadeɛ no wɔn ntu aseɛ ɛmfama wo yɛn mo a yɛbɛkenkan nsɛm no ɛde ma mo bidin ɛde adwoa asare mene ohine ire mame ekuya yebowa esia mabronya abrewatia ena afei obrempon nana kwaku ampoma yamatiefo nyina monitia